Wameye timu seba ne se ekunkum eba etoje so saa na kire se enemu na ekọ se akronfranfo dwumadi a na to ahwe so saa na wotwi bienu bosome na kire se eze saa okon ne akosem no ana woman ne yetete ya ne yetete ne ye koda sori ya abaya bi a wonye mfinhia aduonu enan Asante Akyem Asankare eho eno ne kanchema womote ne kanchema din ene Saidu Muhammad na ababa wei atumi ede sekan awo ne kanchema akuno adan yekobi semu a wase kasakasa kakra bi nesi wo montem kasakasa no ebaya afei abayoi abantie Saidu Muhammad wo kope kakra ate odedenden ekwa wo mremre mu a abayoi si wo ma no kwan afei de ne chese wo fra se de ne sa tete so ne chese wo kra na hwe yi a metumi aka se ema wo mo ne ema da no wodom sa akuo ni binti na meba nchen na wo si me kwan eno na se ede abufuo ba yo sadie na de abufuo ba yo abayo no ma se kan so atwo ye ka sei Saidu Muhammad sabre wato nananom wonse do na asem no nkyere mu ne se ne esitie nyina no ye senkyero ne oji poncho abrantia na wono ne edi ensem ye chi a wode ehun nsem to oji poncho anim ansa ne akofo no ankasa na kasa no ensem ne sei ene okire mu efaaye na me ofi ana me pa me kokolu wa ede wa ha na me uzana boy na nge na omoti ya no mama me wo no twai mo nyi na ato nsa de didi ye omo di ye na ge boy de no wa emle nto omo na awura da mu ese do mo da no ana me de ni ja mo na me ko ani mo na me te se boy na ai ge na de apaso wa boy na akuno ti ero si ba ye no ampa ba ye na zo ma twene boy na wa emle mo ja tuna ma o ma twene abeto ani mo ase ana ja taxi ba ya ne ta mo na mo de tu mo ne de ko mo ko du na mo so wawu tina da samni si anyuma anga da wa lesbian ajuma ewa lesbian no ye one man na eda the boy no anzo so opege no na ge anzo wo mpene o to mo ta ako eni a wote se ka sei eye nuhu a wo chese wotimi obetimi edi kwan ye nam so a abayo ewo Saidu Muhammad eye apaso no ho adanse enti nuhu Azizu ena wo cheche mu kire oji poncho no oji poncho mesobra Facebook na behwe enfoni no eni video so nyina oji diaba yenso ye bom ayo 5 adaroma wode wuti se wo hwe moja pa enwuna akoa no dia na chese se de esum wo no enye nwanwa ese nu Azizu echere se moja tu no ama wo ye mre ena da Facebook na busua bra na behwe na afei ye ne yenua oji poncho eni nkomo oji mai yenia achia boko de nyame Adom boko mamedie ba nye boko so mai bi mo abaya na wadi sa emim samai anase wadi ewu no ne de sai ne din anka se de ya nhede enye ne din no ba edin a omo edi mai a omo sa omo ta frɛ ne pa ye ma ena omo ta de frɛ no ewo eye ntem ho no mo ama omanfo kro omo wo hyede wo ntem okrampo no omo che se omo hyede nim edin potia omo de frɛ no na che se abaya no wonfiri Asankare kro no mu ana Ebia zede okay die se metimi asi super so fuwa ana so fuwa die mitimi che nemom te die oti hono ma de esema omanfo bi ka cha Adom ka sense edan ya otimi eye ne papa edan ena ote na ne papa no mom oni kromu hono mo otu kwan ekodi pa bi a eja o ma no abetwa ne ho ba kubi na emom ne baba no de owodan ba kubi wo hono ma osa eton ensa wo efi hono ma na no ka se die edane de boys no ebufo ntino enam say oye abantene sa no ometo no ese o machine ka o shifi na ne sa o ma sese dem ho no manyina bubu windows no e ma baby a o ton sa no so o so ma ho condemn kra se wo hwe video na ese o de enti poncho home wo de brafom yinsam na baako ma me efese esese yedi enkomo tobo ne kasa mai wodi ka kire se wo mfiri kro no mo na ho no ote wodie ya wodi yi emu edie pa na ma ne die free se no Azizu kire se wo ye lesbian na eno de bia na wono na wote wo kokro no ade wani toto fom no ye se edie pa na esi ye ntie ma otimi di se wu no atwa die di toto fom a ese de abrante ne ka no
ababa no otonsa mo sheda nye adwuma bia na mususu se katupuma agre ma omsa wo mu oyebi ama mrebi kura mpo mu koyi ohima asuti mo ohima no de to manim se omunya evidence bia na omunya evidence bia de omuntimi esisu dua na emumo omofo mo ntemo de omani ehu se ababa we oye se adwuma ni bi ama ofrefre ma mo ba ho no mo emede se ono na ebema so mo ba na ne ono no ene crank tinkete na one omudi se adwuma no na abrante no wapenache one ne tie na ade ba kokko mo kan se ono de abrante ne de ompe no na emu obaji ni sika de edi na no enura no yese ababa ono efre eye ne nkanchuma bi ese onye de omra na no ebufuo na abrante ne G phone edi free abaya no ensem nti hono numre na mokoda na se hono apese petre se abrante no se opese ofo yenim de omanfo kan de ebia omo opese o ne ye bibi ne hono na ebufu eba ya ese ofa scissors e de wo ne ko ho na ababa wana nkase pii betu we do be na say wadu no ase obejira kase or the scissors bojira ni mu see the fear ni say wawo ya branch ni scissors iti hono na ase omonfo ebowura dem ho so mo kwa akọhwe abranche no hono ma na ode ye nwa edi free mu ese okofa aka de kwa akra na kwa akra sisi ani de enti yenya sisi ani say ode no ho akwa police for say dwumadi bi say no ya de wadi yenya nche se omonam kwaso a omo eba Asante Akyem. Okay, na just say as I say man no yenya na che no na abrantie na nkasa Mohammed no ono so ofra Asankare kromo na anasesen ono ono so te hono ma se ono ne busuafo ni brafo mu nyina de etie ewo Asankare hono ma okoye wotimi anya abusua bra na behwe je se emoje tu na me poncho me bawo ababa wa ma no woni Mohammed na te dan kromo ana sa pepepe na omanfo ma ya sote se one ne eda sole na emum se pa se ye kan se konturo be ma na tupa de la omanintu na emum ababa wa ne de on de ema ene ono omoda ente ba kokwa mo se ye sote se one ababa wa no wa wo baako na emum enye one se edu na ewo ye na wo baako na wa wo nyina na osa eye sa eye lesbian ibi enti poncho say de abrantie no nemu no ye de akose mukrabia meboa isabe de nemu no wo dwaso government motre na busuafo otimi na omakasa busuafo de u se omo no omo ye zamamafo omo ebutu Asankare hono na omo mum de omo no sa se bekasa pa de omo nye ready so bekasa na omo furu mum na omo di echi se omo sa bekọ mu furu na omo akwa kosie ene ye poncho yemfa wunsia se aposifo de nenam kwamu free enkran eba Asankare de na bema Asankare aposifo ama entwehwemu ato se abusua so ba Facebook ade no sisa no se de Asankare mabunu bufu ye na wo mu eto se edan num se woniema wo hwe blocks ni ade a egu wa ne che se bia senkama ampe ba bi amfa no anka wurade anka ne wono so sabre enka woni ho enti yenkwonkwohwe na ewudie yeyi ena se omanfo beka ya enano wo wasanso so de piefri ho wasase aman no kire se abantie bia wono so maame bia wanya mfinsi aduasa wo manum wono so ne mpena ato ahye no so a wono so wakunum na sade ensam no etie no je se emekum mema na mema so ekum ema enenam so ama ono de okun no wie na okoto ne twene baabi kra adwene no ho ema sabre asam no akwakodi aposifo nsam na ababa wano a okita memunum na woni abantie bia kwotwe mpena na enam so abantie no enso so ekunu no ne maame so ensam a wode atodwa eni abantie no mo we do prom na nanse wo ya akota se sedu ense nam ko ka ha be mo sala me ko na ma ba ma gbache ho ense mo ha be me do me ya ni tikeja na wo ya ba sina wa ayi obi ka chem de boy ni we kun so de ake sama ha na ma be ko so na eku achiro wa we dey say na ma ya size na nka so na ma ya ni
Ekwe cherewa ya wono nso ko mpratwen a wakwaboka wa maka ne keko wako ye nso wasatwen ahwere ne nkwakora wom atete mamunum enegu ne maame eye anti araba ayi kiti waso ya sese wono nso de ne de kro ne mfoni no eneda Facebook na wako no wie no wanya ne dem otam ne koto abonten ena wogya ne manum no ewo edanum tepono na no to wo se nkwala no so de beto wo mu bia entom enti wono nso ne mfoni eneda wo no yanko na yene yenua eye Sama FM esentroni ya affiliate stations no ba kono no pa kwadwo nu enkotwetwe nkomo pa mahen me jodo me niaba abrantie edian yede ama yen ene kwaku meboa Nidia no na sesei wono nso aposifo anya no ache no anase wodi ewu ekum eye kirewa wie ye koto ni twini nwura mu asa no wode no akawura Eko to them aka no abenten de bisi dem be praise for hon san yankan na enhwehwe me chede abenten aka on free wasa isama no ho na embom ofree finfin mantom na oba be ye ejuma oye chainsaw operator enti chainsaw operator na oba na obuhu be say ya wow enumi be say na aka nuku na onye no we enumi no de weje awer nti oba ebuhu na oso no ho ye ne fe nti onye ne betena onye ne te enti akasakasa ena wa abon nti ma abentia no say ehwe mfonyin na yedema won na yintum ehu de obi na ode sekan on na ode wo na na so do ye ndem nembom ehu na yihu do fi nenum orba nti abentia na akasa de obi hu adekra ode ye bisi abando mi anom ana so do ye ndem na ehwehwem so chem de obi ntumi on confirm de abentia na akasa na okun oye bisia no nembom igwana we egwana no ono na yesusu da o chede ono akasa ene weku besia be ya odno ho aken we nti besi da membe de police feature de won san nyankan na uguda wo hwehwen enti ne ma no wo mo wai emba no wo ma me na kasa ho ma me no uguda wo hwehwen bo fama no wo mo mfie ne be se efri ahen koduru sen shusho me de first born na kasa we nya 12 years nti o tede the last born na ye otode no nemfe de be ye nfi ba fa de ko nfi anan zankwala ne susua paawo wosusa but for me to because that shape is na kasa na mpa onyini 30 years na wa 5 no tede otimuntam pa abagondo no abobi na ma oya yo hunkonye de abenche na kasa na onyene bete na abenche izina ye nya ne ye koku no efie na wetimen oye besi abana kasa ne fie a wesi nti benyin so bebete na ne nchen tinso operator oye koku yo bebete na nchen na onomdo wa fadam kwan ndo so na wa gene kra efini nsemi nti abenche koku de yinya hu Pakodio yamfa wonsia sei sabre de minim se wasa esaman atoyman tema posifo ne ni abre papa ehwe so mbetumi nya kwaku ache ne se wode no akwa gira mranim so no obi ekokotwe mpana ne se mpana tre ne sa no abre se nso wono so na abre na ntimi nya ma no nko ne se woto ne nkwa so wire ema tete ne ma nyanka gu ode a wono so ko gira mranim a ena wo be kire ebusua ye nto